Ashanti Region, meyɛ sure sɛ ɔbɛka ho bi. Ma me musa nansa. Me nua. Ɛdɔm bɛgye. Na apom bɔkɔ deɛ. Nyankopɔn adaworo ma adeɛ akye yi deɛ, nkyɛ ahoɔden wɔ hɔ. Aha onie oni ɔna ekuta nsafoa bebree oni oni bajo sɛ sɛ ɛɛ odi no deɛ nkurɔfoɔ no hunu me me bɔ a nyɛ hwee. Oh ɛnyɛ problem Ah wura. Na sɛ Kofi NDC na me ne kasa yi. Ɔno ara na wo ne no kasa yi wura. Kofi na deɛ kɔɔ so wɔ Sɔkɔban ma me musa sɛ saa ayi operation recover all loot team a wɔn asɛte up across the country na Ashanti region deɛ no ka ho ana? Ɔpɛnikɛse, edi kan ma minkyia wo na minkyia w'atiefoɔ na minkyia NDC mpanimfoɔ nyinaa. Sɛnea woabisa no saa na ɛteɛ because yɛhwɛ aban a ɛrefiri so yi a, nneɛma bebree na asisi nti yɛn mu bi deɛ yɛayi yɛn ho asi hɔ sɛ ɔman no agyapadeɛ a akodidi nkurɔfoɔ nsam nyinaa no, yɛbɛpɛ ɔkwan bi so na yɛafa so na yɛahu saa nneɛma no nyinaa. Ɛno nti na saa operation cover no issue no a woreka no, yɛa set up from national to region to all the constituencies no nyinaa. Sɛ wobisa a, saa na ɛteɛ. Na deɛ ɛsii nnora wɔ Sɔkɔban yi, Ɛbaa no sɛn? Ɛyɛ tip off na obi de maa mo anaa ɛyɛ mo ankasa mo nhwehwɛmu a moyɛeɛ na ɛde mo kɔpie ha? Na fertilizers a ɛgu hɔ no koraa no, obi bɛbisa sɛ wei ɛnyɛ obi fertilizers na moakɔ akɔbɔ awura hɔ sɛ ɛyɛ aban dea na nkurɔfo de akɔ akɔgu baabi a wɔpɛ sɛ wɔtɔn. Ebia na moakɔnya asɛm o, obi obi private residence ɛna moabɔ awura hɔ a mode nkurɔfoɔ sesɛ sa ɛtwe fertilizer firi hɔ. Kofi. Yoo, ɔpanin, edi kan mɛda wo ase bio. Sɛnea wobisa no, ɛyɛ on the fourth, on the fourth ɛna menya no nteeɛ sɛ obi de fertilizer kɔgu ne fie, ɛyɛ warehouse, ɛyɛ fie, ɔno ara ne fie, na nipa no fertilizer no ɔde ba a, ɔhu no anadwo, anadwo 12 ɛna ɔde fertilizer no ba, ɔde ba on the fourth ne on the third, which is ɛɛ Wukuada ne Yawada yɛrebɛto aba. Yɛrebɛto aba no ɛna ɔde saa nneɛma no de baeɛ. Nti tip of ayi no baeɛ no ɛna nipa no nso ɔgye me di sɛ me na mɛtumi ayɛ saa adwuma no. Nti me nso meyɛɛ me nhwehwɛmu monitor nneɛma na kyerɛ sɛ ɛɛ ne nyinaa meka ne nyinaa kɔsi ɛna kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Nti mekɔɔ fie hɔ. Mekɔɔ fie hɔ no efie hɔ no deɛ ɛwɔ mu ne sɛ nipa a ɔte fie hɔ no sɛbe sɛbe ɛɛ sɛ papa no ɔhyɛɛ da na ɔde saa nipa no kɔtena hɔ pɛ sɛ sɛbe ɔyɛ mɛka sɛ n'adwene mu ka no kakra na ɔne ne ba young lady bi na ɛte fie hɔ. Nti mekɔɔɛ no mekɔtotoo no ano ara. Ɛnna ne ba no nso rekyerɛ sɛ nnipa no a ɔde fie no maa wɔn a wɔte mu koraa no, wɔnnim fiewura no, wɔnhuu no da, na ne tenten nɔma koraa mpo, wɔnnim, na ɛnam obi so na ɔde bɛtena fie hɔ. Ɛnna mebisae sɛ, Nneɛma a ɛkɔ so wɔ hanom no, wɔyɛ aware? Ɛnna ɔse, Sɛnea mereka yi ara, wɔn nso wɔ hɔnom ara, saa day no anadwo bɛyɛ 12. Ɛnna wohui sɛ big truck mmienu toa so, na mmarima ketenka bɛyɛ 20 ka ho, na wɔastate sɛ wɔreyi nneɛma no. Nti wɔn koraa no, ɛhyɔkoo wɔn sɛ, Ah, na nneɛma a yɛreyi no anadwo bɛyɛ 12 deɛ, sɛ ɔno nso deɛ ɔte obi fie nti no, wɔn ankasa. The following day, ɛna another truck mmienu san baeɛ. Nti na kyerɛ sɛ nnoɔma no biribi wom. Nti mekɔɔ so pusupusu wɔn ara, wɔn a wɔyɛ papa no nam amane. Wɔannya obiara no nɔma amma me. Enti ne ba na ɛkaa sɛ, Nipa no a ɔde no bɛtenaa hɔ no deɛ, ɔwɔ ne nɔma. Ɛna mese, Okay, ɔmfa ne nɔma no mma no. Enti yɛfrɛɛ no. Yɛfrɛɛ no no, yɛhyɛɛ da pɛɛ kwan bi so na mede totoo n'ano. Ɛna ɔsee, Ɔwɔ fie, enti sɛ mɛtumi a, yɛmmra fie. Na kasa yi baa mu no, berɛ a medii nkan kɔɔ fie hɔ no, mekɔɔ Central kɔyɛɛ case. Ɛna commander koraa maa me police ne yɛbaa hɔ. Enti kasa a mereka yi nyinaa no, ɛna police ka ho. Polisi ka ho. Enti yɛkɔɔ fie hɔ ɛna yɛkɔfaa abranteɛ no. Enti polisini no totoo n'ano. Ɔno koraa bisaa no sɛ, Nipa no a wode obi akɔtena ne fie no, wonim no? Ɔse ɔnim no. Ɔnim ne din. Ɔno nso se ɔnim ne telephone number. Ɛna polisini no yɛɛ no sɛ, Ɛndeɛ yɛbɛkɔ sɛntra na woakɔ akɔtwerɛ w'ano asɛm. Enti ɛhɔ Ɛna obeyi ato mu sɛ, Oh, mewɔ ne ba nɔma. Ɛna ɔse, Ok, sɛ wowɔ ne ba nɔma deɛ a, fa nɔma no ma yɛn. Enti polisini no gyee nɔma no ɛna ɔfrɛɛ ne ba no. Ɔfrɛɛ ne ba no, ne ba no asɛm ne sɛ ɔne ne papa wɔ fie, enti yɛmmra. Enti ɔmaa yɛn direction no, ɛna yɛtuu kaa. Yɛkɔduruu fie hɔ. Ɔpanin, yɛbɔɔ gate no bɔe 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 more than 30 minutes. Efie no yɛ deɛ he? Efie, efie no a yɛka ho asɛm, efie a mowɔ mu yi anaasɛ fi foforɔ? Daabi, efie a papa no te mu. Ɛso baabi a papa no teɛ na ɛso baabi a ɔde saa nnoɔma wei nso kɔ fie. Alright. Nti yɛsan frɛɛ papa no, yɛfrɛɛ nɔma no, yɛfrɛ frɛ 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 a, papa no ansa. But wo hwɛ sɛnea efie no te a, me deɛ me nsusuiɛ yɛ ne sɛ w'afekse machines bi wɔ hɔ nom a wo pue hɔ nom a ohuu nipa ba no. Nti ɛne sɛ ohuu yɛn no na kyerɛ sɛ ɛho nhia sɛ ɔbɛma no yɛahu no. Nti polisi de suspect ayi wei no kɔɔe central kɔ twerɛɛ ɔno nso n'anim asɛm. Nti yɛn yɛ twɛn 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 sɛ police Wɔbɛka wo biribi, nea wɔka ara ne sɛ, Ɛɛ, wɔreyɛ graduation, agye sɛ wɔnya papa no ansa. Wɔnya papa no ansa. Papa no nso nyɛ ade a wobɛnya no. Wei, me nua, me nua Kofi, deɛ woka yi yɛ, ɛyɛ ɛda bɛ asɛm, mpɛ sɛ wosi so bio, da bɛ asɛm na woka yi? Saa da a saa deɛ woka yi nyinaa kɔɔ so. Yoo, nea meka yi nyinaa kɔɔ so yɛ ɛnnɛ, nansa ne nnɛ, ɛna saa nneɛma wei kɔɔ so. Okay, na kyerɛ sɛ Ɛɛ Memenda anaa Fiada asɛm. Aya. Okay. Nti saa time saa day no na saa nneɛma yi a mereka yi nyinaa kɔɔ so. Ɛna adeɛ kyee. Adeɛ kyeeɛ no na still yɛntee ho hwee. Yɛfrɛ police a kyerɛ sɛ wonnya answer biara. Nti anadwo ɛna informant no ara frɛɛ no ka kyerɛɛ me sɛ. Papa no abɔ ne tirim pɔ sɛ ɛnnora anadwo no, wɔbɛbɛyi nneɛma no. Ahaa. Ɛnnora anadwo, ɛyɛ nnora no, ana anadwo no, wɔbɛbɛyi nneɛma no. Ɛna mese daabi. Sɛ wɔbɛbɛyi nneɛma no deɛ a, na sɛ polisi no ɛnka ho hwee, wɔretwɛn ma papa no, yɛanya papa no ansa deɛ a, ɛndeɛ nso yɛntena ase na ɛmmɛyi nneɛma no. Enti, mefrɛɛ me vice chairman, ɛyɛ regional vice chairman. Seesei na akɔ so a makohu na sei nso na ɛrekɔ. Enti ɔne mpanimfoɔ baeɛ na ɛyɛ sɛ yɛyi nneɛma no yɛpɛ warehouse bi na yɛde kɔgu. Enti sɛ nipa no se ɛyɛ ne dea, ɛnyɛ sɛbe korɔno na sɛ ɛyɛ ɔno ɔbɛtɔ ne sika na ne business na ɔreyɛ a, ɛnyɛ dɛn a ɔbɛba anim. Yɛntena no mfa nneɛma no nkɔ ansa na yɛakɔhwehwɛ na wɔ berɛ a nneɛma no wɔ hɔ koraa no yɛfrɛ no a yɛnnya no. Ntsi mber a nna operation no kɔɔ so na ɔsɛ yɛtwe ndzɛmba no nyina ba warehouse na yegu so a yɛrotwe no ara, ade asae. Yɛwɔ hɔ ara na afei deɛ police asan aba. Police bɛyɛ six or five. Na wonim, wɔreba no nna Land Cruiser bi di wɔn anim. Na Land Cruiser no baeɛ no, ɛna ɔno gyinaa baabi, ɔteam ɛna apolisifoɔ no baeɛ, ɛna wɔbɛbisaaeɛ, ɛna wɔkyerɛkyerɛɛ mu kyerɛɛ wɔn ara. Na me koraa me deɛ mesusu sɛ. Apolisifoɔ no koraa yɛ ha nnɛ police. Nti wɔn ba yɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ wɔn. Nti wɔn yɛ no sɛ anka yɛnkɔkyerɛ wɔn baabi a yɛde nneɛma no agu. Ɛna yɛsi daabi, yɛnkɔ nkɔkyerɛ mo because yɛn yɛpɛ no yie no, yɛdi nka bɛyɛ case maa mo. Montuu ho anammɔn biara, nti sɛ mopɛ sɛ yɛtwe nneɛma no kɔgu warehouse bi a mobɛhu deɛ a, anka modi saa dwuma no. Ɛnyɛ afei no a yɛatwe nneɛma no akɔgu hɔ na mobɛka kyerɛ yɛn sɛ yɛnkɔkyerɛ mo baabi a nneɛma no gu. Enti ɛyɛɛ ayi kakra ara na wɔyɛɛ wɔn adwene sɛ wɔretu kaa no akɔ. Enti yɛn yɛkɔɔ Land Cruiser no ho. Ɛno mpo no, yɛn yɛsusu sɛ papa no, ɔno na ɛte kaa no mu no. Nea nneɛma no yɛ ne dea no, ɔno na ɛte kaa no mu no. Because ɔbaa no yɛansi, yɛansi fam. Ɛna wɔtuu kaa no ɛna wɔde kɔeɛ. Na wonim, papa no afei mekɔɔ Ma sista no a ɔte fie hɔnom no ne no nkɔdi san kɔdi nkɔmmɔ a, ɔse saa papa no koraa abɛgye me nɔma. Wabɛgye me nɔma sɛ ɔbɛfrɛ me ne me akasa. Ɛsɛ sɛ nka deɛ wo wo wohia no wayɛ ama wo na ɛsɛ sɛ no ano no. Ahaa, nti sɛ ɔfrɛ me na sɛ ɔka biribi na meyɛ bi a, me nso m'ani gye saa na nka. Me nso deɛ saa deɛ no deɛ meboa. Me deɛ adi kan ne sɛ ɔman no agyapadeɛ no, biribiara a ɛhia kɔdi wɔ hɔ biara no, yɛbɛgye de ama ɔman no no, ɛno ho adwuma na seesei a yɛreyɛ. Enti papa no, mennim sɛ ɔne obi dii nkɔmmɔ o, but wantumi amfrɛ me up to now. Enti me nua, sɛ worebisa me a, saa na dwumadie no ɛkɔɔ so. Na mepakyɛw, mokɔeɛ no, nneɛma a mohuu wɔ fertilizer no ho no, me nua, yɛn reporter a na ɔwɔ ɔwɔ ground so ama yɛahu eh, urea chemical formula, ɛna afei Mahak organic Eh micro post yes wadi kan aka ho asɛm akyerɛ but mpɛ sɛ mebisa sɛ mo mo kɔɔyɛ no na biribi wɔ ho a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ aban dea anaa? Sɛ bi a ministry of food and agriculture bi wɔn stamp bi wɔ ho wɔn embosse planting for food and jobs anaa so embossment ɛwɔ ho no pakyɛw na ɛte sɛn? Me nua, sɛnea wo nua no repɔto maa wo no, saa na ɛteɛ. Na Yɛ deɛ yɛse ɛyɛ aban dea ɛna wakɔyɛ no saa na sɛ ɛnyɛ aban dea a ɔpanin woyɛ wo business anaasɛ wabue wo factory ɛna wode wo sika akɔfa nnoɔma a ɛte saa ɛna obi aba wo fie sɛ nnoɔma no a ɛgu hɔ no ɔnte aseɛ nti ɔmo refa akɔ anaasɛ ɛɛ ɔmo de police aba ho a ɛdeɛn na ɛsɛ woyɛ? Quickly, ɛsɛ sɛ woba na wobɛka sɛ, Oh, nneɛma no ɛyɛ me dea, ɛho nkrataa nie. Na yɛadi nneɛma wei ho atɛnkyea ara te sɛ mɛka wo a, which is 6 days. Wontumi nyi w'anim, wontumi mfrɛ obiara mpo nka sɛ nneɛma no a makɔ wɔ fie hɔ no sei ne sei ne sei. Na mpo polisi baa hɔnom a, wobaa bi nso wote polisi kaa mu, woansi fam. Wote kaa no mu, woansi. Enti me nua, merebisa wo sɛ, sɛ ɛyɛ wo wo dea a, anka deɛn na wobɛyɛ? Anka wobɛma no adi akɔ? Dabi, sɛ na sɛ mabɛ mabɛ produce ma ma produce evidence ɛkyɛ sɛ ɛyɛ me ara me dea then I Saa I do that pɛpɛɛpɛ, yeah. saa pɛpɛɛpɛ na me nua, ɛna yɛpɛ no. Sɛ adeɛ no ɛnyɛ illegal ayi bi a, ɛno ara sɛ wode ho nkrataa ba. Oh, me nua, adeɛ no, ɛho nkrataa nie, ɛnyɛ illegal biara. But nea papa no ayɛ no kyerɛ sɛ nnoɔma no ɛyɛ legal. Enti sɛ ɛnyɛ legal deɛ a, nnoɔma no yɛmfa nkɔ baabi a, yɛde akɔgu government warehouse. Me memfa nkɔgu me fie. Ɛyɛ government warehouse na yɛde akɔgu hɔ. Enti sɛ ɛyɛ ne dea a, sɛ ɛyɛ bɔne biara nni ho, ɛyɛ illegal, ɛnyɛ illegal a, ɔmfa ho krataa mmra, ɔmmɛfa n'adeɛ nkɔ. Tiatiatiatiatia. Ɛyɛ how many bags of fertilizers na yɛka yi? Papa ni, meka koraa wo yam bɛhyew. Meka a me yam bɛhyew. Almost 5,000. 5,000 bags na yɛka ho asɛm no. Ei! Ɛn, 5,000, sɛ wo pɔsa no bɛhu. Eh, na videos, videos no na yɛyi wɔ ha wei wode bi agu ha wei meyɛ so so wei ne store room wei yɛ ne hall Wei yɛ ɛyi ɛ washroom. Kyerɛ sɛ wapake ara wa wei mu pake wa hoarding. Wei yɛ hoarding. Kitchen kitchen nyinaa wa Awurade hoarding o. Nyankopɔn. Wote aseɛ? Nti sɛ agyapadeɛ a ɛte sei na sɛ wose Bɔne biara nni mu a, na wɔde nkrataa ba na wabɛgye wafa w'adeɛ de kɔ. Na na Kofi before ɔsɛ me gyaa mo akɔ no mo mo gu so ara ne polisifoɔ redi nkitaho deɛ because yɛwie yɛwie wie ne yɛ yɛ recover wei nyinaa na nipa no a wɔhyɛ akyire no yɛnhu no a I mean yɛayɛ adwuma no deɛ yes yɛ recover but ɛwɔ sɛ nipa a ɔno yɛ involved ebi a na ɛyɛ adeɛ ɛkɔ so wɔ kurom ha a ɔwɔ nkurɔfoɔ ɔne wɔn yɛ Obetumi aboa yɛn ama yɛatumi akye afoforo. Enti are we leaving it like that anaasɛ mugu so ara ne polisifo redi ho nkɔmmɔ sɛ yɛbɛtumi ahu nipa korɔ no ankasa na yɛn nsa asɔ ne mu na wayi ano? Wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ ne deɛ document produce a fine. Wantumi ankyerɛkyerɛ mu a baabi onya firi yɛn nso ɛno nso ɔsɛ ɔkyerɛ Ghanafoɔ nyinaa. I mean that is also important. Ɔpanin, nea worebisa no ɛyɛ nokorɛ. Sɛ nnoɔma no sɛdeɛ medii nkan kaeɛ no, mekɔhuu no, mayɛ case, makɔ report, wɔn atwerɛ m'anim akyerɛ mo nyinaa wɔ ɛɛ Central, wɔn agye me telephone number. Enti police sɛ akɔ so sei a, ɛyɛ deɛ a wɔbɛfrɛ, wɔbɛfrɛ me, because sɛdeɛ me deɛ wɔn baa hɔ nom na wɔn yɛɛ sɛ wɔn pɛ warehouse ne adeade no, ɛsɛ sɛ wɔn follow. Ɛsɛ ɔmo ara follow because once a ɔmo agye me nɛma no deɛ ebi na na me nka sɛ yɛ deɛ ne yɛ expect sɛ anka police no bɛ take in charge bi but ɔmo ayɛ quiet, ɔmo ayɛ quiet, wote aseɛ. Nhwehwɛmu a mo nhwehwɛmu a moayɛ no saa fertilizer no ɛyɛ cocoa deɛ anaasɛ ɛyɛ for normal crops yi ara? Ɛyɛ crops. Ah, Ɛyɛ crop okay. eh, but ɛyɛ different. Yɛyɛ sɛ fertilizer no yɛwɔ white one ɛna yɛwɔ brown one bi saa. Nti ɛyɛ two colours. Saa na ɛteɛ. Okay. Okay. Kofi, ma ma ba sɛ mo gu so a mo yɛ adwuma deɛ mo mo region no mo gu so a mo mo apart from deɛ deɛ yɛhu yi a mo de aba abɔnten. Mo wɔ any other places a moakɔ a yɛnyɛ aware anaa yɛnhu yɛ, moa recover biribi a Brother no bi koraa ɔmo yɛ fo ɔmo ɔmo deɛ mɛka ne sɛ yɛnyɛ aboterɛ ebi nam kwan so ba ebi nam kwan so ba a nipa yi a yɛakɔfa no ayi koraa no wɔnhwɛ afoforɔ bi bɛsan apue nti egu so a yɛyɛ ho adwuma yɛyɛ yi yɛn ho asi hɔ no deɛ Yɛyi yɛn ho asi hɔ, yɛbɛboa ɔman Ghana na yɛbɛboa Asanteman nso ma ɔman no afa ne ntoma pa afira na nnipa bɔnefoɔ bi a wɔn deɛ wɔmpɛ ɔman no yie, wɔne yɛn abusua nko ara na wɔpɛ no. Ah, yɛwɔ hanom no a, nansa yi ara NPP mpanimfoɔ baako bɛka kyerɛɛ yɛn sɛ fertilizer nni hɔnom, nti wo a wopɛ sɛ woyɛ afuo biara kɔpɛ nkokɔbini na fa yɛ. Na sɛ alert sɛ nipa baako atumi akipu fertilizer over 5000 wɔ ne fie a, ɔno koraa ne deɛ no no o, ɔno koraa ne deɛ no no, ebia ɔmo a ɔmo aka no wonnim, ebia obi deɛ koraa boro saa. Sɛn? Enti saa nkorɔfo wei nyinaa no, ɔmo pɛ ɔman no yie? Ɛna wo ankasa ha sɛ aka bɛyɛ 4 days to elections na wotumi sesa nneɛma anadwo, ɛnyɛ day mpo, midnight sɛ woasesa nneɛma anadwo wode akɔgu fie, aka 4 days na yɛrebɛyɛ election. Enti sɛ aban no yɛ nneɛma no wɔ hɔnom no, sɛ wɔn deɛ a, anaasɛ wo ara wo business ayi bi a woreyɛ a wode wo sika akɔfa no baabi a, anadwo anaasɛ 4 days to election no, sɛ that time na wode nneɛma no bɛgugu hɔ nom. Enti emu yɛ yerɛm. Right. Me nua, emu yɛ yerɛm. Me nua meda ase paa. Akuafoɔ meyɛ sure sɛ moyɛ mo nhwehwɛmu wie na ɛyɛ sɛdeɛ yɛ mo kan a na akuafoɔ nso ate dɛ wei 5000 deɛ mo de kɔ yɛ mo a mo dua ɛmo ne aburo ne n'asefoɔ no hɔ a yɛbɛnya bebree a produce more. Yo, me nua, me nua, merebɛkɔ no, nea mɛsrɛ Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ, yɛn nyinaa yɛmmoa, yɛn nyinaa yɛmmoa na ɔman no agyapadeɛ a ɛkɔdi yɛn ankorankoro nsam no, yɛntumi ngye no back. Yɛbɛsrɛ biribiara because seesei ɔman no, ɛnyɛ yɛn John Dramani Mahama nko ara ahoɔden na ɛbɛtumi de asesa ɔman no. Yɛn mmienu ahoɔden, ɛsɛ sɛ yɛde boa no. Na otumi sesa ɔman no ma ɔman no tumi gyina ne nan so. Enti mɛda mo ase, mɛfa mo akwannya wei na mada mo ase anɔpa yi wɔ nsɛm a moatumi abisa a mode ato dwa. Nyame Right. nhyira mo bebree. Meda ase, thank you very much. Abusuafo yɛfrɛ no Sakyi David. Dodoɔ no frɛ no Kofi NDC. Ɔno na ɔleadi this whole process. Ɔno na ɛstarteeɛ, walodge complaints and whatever a wayɛ ɛna ɛde abɛpie ha yi. Yɛbɔ Nyame mpaeɛ na wo nko ara sesa wei kɔgu dan mu yi. Na mennim deɛ ɛwɔ sɛ yɛka kyerɛ nipa yi. Ɛyi Jovi Travel for Jobs and Estate Agency. Akwantuo a wobɛtu ama asoma.